Ohima bia ni krom ha me agezete me asanteme no se me ni nana me so anya akofo so nyema sant fe so ma nyina so me se miam so anya akofo so nyema kana kura no omo ane ye hu me picture nyina ni se me ne offense nyema omo fe so hen ne fe so nyema mo ye fake me say ohima no ene fe so hen no a Omo ti kroma so omo ye hene ne hema no omo ye fake ana mo akoso wa yedesia eside no tinda ware ye fie awon kura nan ana ema nan e ofie ho awo yetimi sade akonwa ye de ema ne di ma ne ye ni abre se ye di akonya eye amoako ofenso man hene no onye ye hene ye nye nana no ye ni ne ba bi oye wonye ebusuani woye eyini enim ni se onye man hene Yenhia no wo fensu kure ya himfie ha manso a ye ne etwe no e wo court ye ne nwie wontimi nto na asase ma obi Abusia edini yesey enwan so TVGH edini yesey so TVGH abusia so nyan subscribe channel no subscribe no like no comment no share dia ma foforo so dey enya bia hwe mo so fukwa kola ska madi makonya ne madi mapakan ti matutumi gontunkure yo eni bre na aba enne nyese de da eni braba ni braba pa obi ka se ni brebe na aba di na asie di na aba so TV de na asie enne me ko ofin so ko offense wa nkuru offense kuru na meka wona mekuri eye oba ahema na otia konwa so dada no ka tete offense ba ahema ase na mebeken eye nana amase wanyako ya na ote akonwa so wo offense se oba panini no asante mem de kan oba panini ohima ba akopɛ na wasante mem ono wane nana asante hema nana asante mem ono ye oba pani ono ye oba hema wo asante mem ada hemfo aka nyina ye oba pani ene wo abusuani mu ana oda corona no sabe penete abusuan adie na asie wo fen so die na aba ya sabe so tifo ni abre abokontunkure mu nana amasa wanya akode nsem ye beto nsontrofo de nsem beto dwa emere tenten ni asabe otumfo mi otu na de so se onye offense hema bio na wono atonsa afen wa ama enna ode nsem bia beto dwa abekire de nti a otumfo etonsa afen no wantimi ye de ama na sabe wasa akire akire eniema ekoso a sabio ama sabe nansan ahemfo sem like chieftaincy problem eba eye offense akonwa ho wakire mu nyina na abusuan min sedam pentem waten min pentem waten yankoni nkofwe nana ama se wanyako offense ma hema na ote akonwa dada sese waye x nana ama se wanyako yankonko tie ni mra na meka x ya so ote ase na ote so na krobia asante kotoko so otu na de so na emise nana enya na ho nti ase tenana de nsembia sa ba betudwa se wono ne sabio hema ba akopɛ ohema bieni offense kana ho wono ne hema ya gazette na ne din wo National House of Chiefs entino ohema bieni offense apart from no nana amase wanya ko ono nko ana ye ohema wo offense kuro no abusia ye nkyere ho ye nkore yenkotie ma memra na before se ye bekoro no ye nkore sei wo dwumadie bi di na sabi opese ebohu dawuro de ma wo so TV fo ye ho advert de ma wo wadawuro ma ni die mu ara fa number yi number ye dafu etwagui fa na frɛ so TV for office ni no bedi nko fe kama bibiki tuwa me bedi wo ne dia to credit ye dia promote ma wo na wodie ne hia ye sabi wodumadi ne koso na ye yia na wonya bidia sabi ato credit more na so watima follow ahwɛ so TV for dwumadi online sa enti wo apese obo dwumadi hu dawuro bia ma advert wo ye dwumadi bi wo ye bibi bia we say bo hu advert ye hu advert ma no fa number ne phrases ya so wa ma no ne wo Ghana ha wo hi ade bia wo ye bia frɛ so apese wo ja wo ye so afrɛ ba bo mo ja no why ti fana manifest here abusia yanko nana amase wanyako offense ma hema dada ex queen mother yanko tele nsam ne ba e mo nsam bebere ye de be jagum therefore so makwaba 1987
Yo. Kura mi ya wala tu wala sawo baby. Yo. Na me wofa. We afia kenten ya otoso mienu. Yo. Oto menkra. Yo. Bedu na hu se. Mi sister penyin e friend afanu a otoso mienu. Yo. Okọ ne kra echi. Okọ akura. Yo. Enunti. Mama yen yiwotino. O di finso man hema. Yo. Odi mi si ye no 87 no 88 mu no. Yo. Me hu asa ya ye miendu. Yo. Esire fonso si wo mo hema. Yo. Asuma me be kenke se me ka amani a mehu akonwa nsu a. Me da so gire mu. Yo. Esire fonso hema nta hema fa na koye mienu. Yo. So. Me ya konkwadi ase. Yo. De obaka ho nso ye asiremu. Yo. Sa busua mienu. Ana busua kuruwa no. Ye dia. Yo. Asiremu. Yo. Ene akonkwadi ase. Yo. Nana sa hima fa mienu me ya de me san kom me ba bia na. Tio. O si da bi. Ti egomu a ne hu se asiremu abusua panyin. Yo. Oni abusua panyin a oye akonkwadi ase pe. Ine timi si ohina na wohima. Yo. Ebu timi si ohine anase wohima. Yo. Ti asiremu abusua panyin fe no Adom. Yo. Adom. Na Adom. Ona no ye asiremu abusua panyin. Yo. Oda samna du menhia. Na samane se. Ne bia fa kente otoso mienu no. Yo. O sisi asiremufo no. Yo. O se abusua kuruwa no. Yo. Ye nyina ya dia. Enso so de bia akonkodi asefo. Enu yi wo me be di akonya. Yo. Nti on kire senti a asiremufo ni akonya ni. Yo. Sa tamna yewura otumfo opopu ware. Yo. Na neti akonya nso. Ti na no opopu ware. Enso anyan. Iti ma we ahemfo. Yo. Amanhene. Miensa. Yo. Eye nana kukufu hene, ona no e cha person. Yo. Nana asankara hene. Yo. Ena nana bogu hene. Tio. Nana wofu hene na e cha person. Yo. Na ye no no se wose enya asrani oye ohene no so obeka ho nti omu yi nana manso nkwanta hene. Sisi ya meka sei aka nana manso nkwanta hene peneti ase ena me amso benyako ofeso manhima mitwi Piaf. Yo. Enti wo mo kwa asem ni mu ano na chese asiremu dibi kwangwadi ase dibi Yo. ena court no ma sa pipai ewi amema atoba Yo. pressman for bi court no omo judgment eni Yo. se efri asem no omo wie 92 wo ma no ba kokra nti akwam hina na represent ona no court ma no Yo. nti efri ho no ene omo ahemfo no omo di asem abubu edin na kofu hine na sankare ena na bugu hine Yo. na manso kwanta hine Yo. ti se ono ne dansenia o ya asunani mapa oka ho Yo. nti wo mo ba ofenso ahemfie ema eje asiremu nsapentu konkwadi ase nsapentu Yo. eni de kan wo mo ebu mu asane ma sai pipai efiri ho ne de ye ni asiremu Yo. ye bibia bom ye meeting bom ye dia de bom Yo. sabe otufo bodwa konkwadi ase ni asiremu afenso man ena ko bodwa Yo. ayet wo kama peacefully, very very peacefully. Ewo mu a awra hosa menya fie sia pe Yo. 6 years pepe na me wo fei o firi mu Yo. obi a wata konya so fie sia
wo besi ehene esi hene let dey mama Yo. God so good embra we fa wiye Yo. okuwara da roma obebua na otweda no osma me bebua Yo. eyi dan wonu akasa bai Yo. ma ye doti yen fefe fesien fefe Yo. na ade bibua ebu bi pumam Yo. na ohima wo ho na ohini wua ohima ne si hene Yo. eninti me fa amamre ne amane kwanso Yo. ekobo mi poku are amane ama onu so e fa de bua so de bua me bia e ma mi sie mi wo fa no fefe esi hene no Yo. me de na bo so me miensa Yo. esi hene no esi hene no Yo. nti eye record kra Yo. ti mi yeye no enam safa amamre ni amane kwanso tatam inipa nkunu Yo. na bepra kunya na eno sma fa ni izi kra Yo. efri se satam na yenya sakrate ti ashim fonse yisem de ko ema nipa nkunu ba ko owo mu o bo nipa no ebe ye hanya wo me fie tonton sansan na ka to everything Yo. omde be me fie aka kire me se meje ku amefa so makakosi hina no Yo. enso so enam se na mafa amamre ni amane kwan so eyintin Yo. eye boko e ma me ameso anya kwa mte we fi so mahima me nam di na wi afia kento otoso miensa Yo. esi akonyi so Yo. Piafo. ono so 1993 Yo. 94 no so mde esi akonyi so Yo. esi so no also nanu say 2021 eno no so ko ne crèche Yo. okọ ne crèche no sane me ye first no ne wose me saye ye toso minu Yo. ti me fa mamre ni amane kwanso ebo ahyiremu abusua panyin nya konkwade ase abusua panyin amane ese Yo. na kwa ekra Yo. nti mira tufo se tu toso minu Yo. obo na amane ema no so eboa ya ma na otweda oboboa dotiye no kra de onu ankasa ebai Yo. emeye fefe ti ye sie yue dia ekesa kase ye besi nanai Yo. se ade bibu a ebebunu mama mi wura so nsi kobo na mane se wura sise ye sie mi nuan de ne wo se mesi nanai Yo. at this time person de kwa ahyirim ise mi si we no wo mu jo so me pa se ya ma me fanko Yo. na brebre ena wo mpene so Yo. ye ma mo ne se we kwadia na mse se okona meti ase dia ene na wo se me kura paper we dia wo se me ko Yo. tim ko bo mi wura mane no asuma ka kire me ne se Yo. wana odi manu ewa shimo ana se me bidi kofi kwadu asapon Yo. obi a 20 ase Piafo. keke sapon Piafo. de mi raka chem oh kofi Yo. fi de kroye makoda wu obebu afenso man te ma miti yesi miti ye kasipa na ya mi deye se mi ni problem ya Yo. ti mi san ba afenso no me de ya to no wo ma ebe pra konwa no Yo. ye ba mako na kofi kwadu asapon mi wura frɛ no wasi kofi Yo. fa oju atom ko ma so nkwanta hin Yo. ti keke kechem se o ma mi wura kura se mfa atom ko ma so nkwanta hin se o se je na wie ono a me kan wasi kofi kwadu obabo afenso man
Yo. Ono asan kyerɛ me de ne dwa atoa. Ani ese me kra ma fa ne ono ne de ya na ma mu ade. Yo. Eno ka ho pa ne ma. Kofi kodua sapon de no. Me nya ahoden a. Yo. Me de ko me nya kofi kodua sapon. Tie. Na amamanya amania kwa haso. Me de na yini ma jase chia me. Yo. Ene chidom ne ma jase. Yo. Ono so edi manim ema yako tu ahene si ahene ye kingmakers ho. Yo. Ehwo nso no me kon manya ahyiremu abusua panyin mu ena manya konkodi ase abusua panyin. Yo. So wo na wose wo mo boa ama yeyi enipa no. Yo. To mo ko tu ahene si ahene ho no. Yo. Wo mo so je ne feso. Tie fe ke se mawie kura. Tie. Na emum obi ya ade ma wa. O so danase. Piaf. Nti Konti hene. Yo. Daase hene. Yo. Nifa hene. Yo. Bankum. Yo. Chame hene. Yo. Ya chame nketua no. Obi e wo se me danase bia fi se. Wo ma nya charge bia mo kofi kodua wo mo aso ni mo ma me no. Yo. Me wie ti me da wo mo ase. Obi aje nensa. Yo. E kan sa. E ke se. Yo. Mo ti ase wo ma die. Afa na to se. Me tin fa ne nkyere fensoman abra me ko bo me wura mane. Yo. Me ko bo wura mane so nya me kontokro na ko yo. There be that. Me ni kingmakers no ko ya. Yo. Ni fa bonkum. Yasi. Achame hene ni wo mu nyina de bo mu na ye ko e. Yo. Me kenso na masra kon afri otumfo achame hene ho. Yo. Ona edi manim de me akọ. Yo. Ye ko duru ho no. Nkra mnya ne se oh ye urase onya ho nti sen na akiri. Yo. Ye sen mo ba afin so no. Ye metia ne se. Sebe. Akonya no enye bench. Me tu fa nipa mienu krant na so. E ka ba se nipa edu nwotwe. Yo. Nti sai wo mo amamu yedi na wo tese mo ko eke sapondin no. Yo. Wo mo di petition e ko ma ye ura. Yo. Di petition ko ye no. Na mi nsuro fi se. Miura. Yo. Le ma ekirem baby ma de ne dwa to akoye. Yo. Miura the born mania so was oh kofi. Yo. Akoda. Yes. Obabu afenso ma. Yo. Tina mi nsuro petition kra. Yo. Yensom na miura sidabi. Petition na ba petition no se keke sapon o firi fenso onya fenso de hie. Yo. No se otu opa ahemfo. Enum. Yo. Se wo mo hwehwem. Yo. Na se hwehwem na keke sapon onye de hie e wo fenso. Oni akonya no bia afi na mayi foforo. If say me were 3 good chances. Yo. Yes, enum anye yi a bitimi yi foforo. Yo. When phone come. We could yes sapon. Where is kan this too good. Yo. Yo. I would did fenso akunya. Yo. And na bisu ofri mu no so ye ahyiremu. Yo. Me ya konkodi ase. Yo. Etuma asanteman. Tuma asanteman. Mudi asem wiye no. Tuma asanteman. Yo. Na sana no. Otufo secretary eridi ni kenkan esi ye wo asendie na sina. Yo. Ena awo mo di asem no. Yo. Ye ne kesi emu miensa. Yo. Atwama Dr. Kofi Kodua Sapon. Yo. Against 2. Yo. Yetuma asantemano. Eno so ene utufu achi amefo no. Yo. Enso yenya 21 against 5. Yo. Ti ne mitikura yesen. Yo. Ma wene. Eho. Ena utufu achi amehi gina ho. Yo. Ena
obroni beka se o summarize asem ni nyina asem ni nyina obo asem ni nyina tofa yo ya che se the victory is mine ntio afi e wo se mi ruade to so a e ho no beka se yo asemufo no yo ya no musu agu ho mo so e ho ana jin so de yo e ho so e basa wontumi nka hwe nti misan mu ti ya attempt bibribe ni free ya wada yo efiada yo miminda yo kwasiada yo ejuoda yo manyam kwan na chame ka yen se osi yam na ye meye ne wo kire me ya wada ne se yo mi yi fufuro na mi ni mi yo mayi bi fensoma ye ya ma won obi a makofi kodua charge David da aka mi fani nu manhia David da ka mi fani nu manhia da David da obi a mo tie tine eye me de yo massage sika da ahemfu ya se tine mi yi fufuro de na ye me de ntine yi yo e mu adwendwene njare ye me na hwen sata mo frɛ mi ra frɛ yo sɛ yɛmra yo na yɛmɛyi hene ntumi manko yo imo medenkra ɛne broni nsa no krata excuse duty yo ɛde ma kya me de koi ekore ma doctor no baby a me koye x-ray ne hwan toto ne nyina scan ne nyina me de copy attach excuse duty no ɛde ko manhia piavo ekore imo satam na mia mahimfu bi ye enifa hene mia fenso nifa hene yo ene ne nkrofo bi ene ahimfu ne bi akodi konkonsa tro kese ato meme so se yo meme ohima bi ani krom ha me agezete me asanteme nu se me ni nana me so anya akofeso yema piavo sant fenso ma nyina so me se miam so anya akofeso yema yes kana kura no omo ane ye hu me picture nyina nim se meme ne offense yema piavo wa omo fenso hen ne fenso yema mo ye fake yes me say ohima no ene fenso hen no a wo mo ti kroma so omo ye hen ne hima no omo ye fake no to no if you say fenso hima ye nkosi no duma na afo David da ye see the fenso ha ye da chi ye dia kire kuro na kuro giri tuma edna komanhia piavo sana ohene so ye see a ye see no kroma ye see no kromu ha ekore resai ya kroma ntumi kosi hene wo manhia fa na ma fenso David da itinam say ye fake no fake hene and fake queen mother piavo abroa na tie ese fenso mai eni mi se mem ne fenso asante mai me din wo ho yes mem ne fenso hema ekore kan nyina so obi opa me ahwe bia oni mi bia so mi se me mesa wa nyaako mem ne offenso man hema piavo obi ho abusefo sama tensem no matensem no me kaka akum obi se me kaka akum me yeze kwa akuo ne hwan na ekwa aku mo obi adi eye kasa me bu etabu e ka asem abusefo tie nana amasa wanya kwam osi ono ne ohima ya gazette na ne din won krata mu ohima bi o wo ofinsu bi ede eye fake osi ohene ene ohima bi eye fake nana amasa wanya ko insist say silano nipa ono de wo pe no ya wagina tum ono no mom na gina tum o de ne be kire opemso ene KK Sapon KK Sapon ye de ne de hye konkro KK Sapon na bushafo so wo hwe video no ti na kansam beginning okansam koya kire ne memu kwanimu na kansam bi se emra offense hene toye no sebi oman kurewu asote
ɛyɛ opemso Krobia Asante Kotoko otumfo se du omane na so te se nana ode se konkron na wo ba otofam wo enti no sisi ya na mamre ne amane ye kwan so obese na obese opemso beto opemso anim opemso so anyi nani ama no sabe oboae o chichire o se na wotweda nyina oboae kama kan bibia bi na na mi busa na se senia uka asem bi se emra otumfo ka se kona kobi obi a obedi ade eya oyibedi offense hene foforo yini bra no sabe wo kura wo ka se sabe ahenie no eye ahyeremfo ene akonkodefo ne di ahenie no sa aso mebre na emra wo ko honom no ya wo koyi keke sapon ne baaye no wo se omu hwehwe hu se woye krojin ema sabi otumfu yi nipa makomako 5 mum yensa support no mienu na support no yate ase 2 kroni muso obi a mebo no kwa adu se bia se ni bia sana na wo kan o me de wo kan na mebusa ho asem da roma na eba ne sei ena Krobia Asante Kotoko eda sore bia wu a wo se ohine na wayi ne dinaba na ohima na ma se wanya ko ayi dinaba no onkoyi foforo ya na wadawro mo ubu su se wonyi foforo na sabio waje na wonu waje mo se na mebusa wo waje sabio sika wo keke sapo ho dia settle enkofo be de wo ho sabia chiame fofo abu amade eya mamre sabia wonu se na ye ntontwena da sabia se wo ba hemfie na wo ba bibi de ede ya sabio na mabo ade ne ne marketing ensane na de ode a ode baba wonim dada nti no de na me susan kana na beka ne sabia magye na keke sapo ho abo mo ade de ama wo mo no nti na ye ne den se obeka se wo yi foforo de aba ana wadawro me no de me said me nim obusuam nsem bebre nti me nhyɛ dan takrɛw but huni se wadawro mo ni dim kasa na se bia me kasa na ankoyi a na ma se wa nya akomoda ma facha oba na me de ntiremu keke na me pe ene sabio pese esua de bi firim kakra firi baabi se na se kurowura no kuro no sabio eye opemso kuro opemso dia asanteman nyina one da no so ati ase na sabio tumfu ada sore adwuna de bi ho no wate na sabia wate bibi ana waye bibi ne edi injection atoso se eni ho na ode ne baaye no yesi chuso foforo fa ne bra na ubu woni guso na pese o kire se ene ye ne den se obeyi foforo de aba because enipa no ne hu ninge kan wa bia nti e ba ne sei na se wo mpe no because begin kwa o pese o kire se na kura ode na so o keke kura o ye me ba enti keke de me obeboa kuru no ama na kura so wutirim ya wo de ne enti ho ne na se nkana na dawro ma na sa wanya ko maame wadawro mo enka ho ne nka obewurawura mu hu de ntia okumbiso ponso pese osesa no opinso so to ne sa frɛ wa na wo kyerem se na wo ho dodo sabi wo de nkrata ne masoma me de ban nyina ebi as krata de kuma me de bi kwa na anu na anim ebi kwa na anu opinso ho no enti enu ne ma opimso so espaki yes wo tu ade so enti na mahima wadawro ma ni die mu ara sabio offense so na wakan offense pe empumtuduma offense pe sabio basabasa ebie ne offense ye ya timpanifo me ate se basabasa ebie ne offense enti mo mase ne basabasa ebie ne ho de mo man nya saa maye na mo me makro no enye krabehwe se ne kan tene tie na pepepe ko offense kro de ni so offense nya bia bia sabio watin waka me bia hemfo sem problem kra hoda minti bi kra mpani sem da te na sense meba ye hu bi so ho enti na ba hema nsem o de atudwen agusua ye nyina enkyerekye ya adwene because se wodi obi abekere kurowura se wagina tum first one se keke de ye na ahenie mu nsem no soso na opemso ho no wawo na wawo ka se mi se ho de se ye ka se ya ho ni se uni twaka bia awo sa wo firi ho na aba echi na obedwen ho na de aba onsem ade ba wa de abetum so ho enti die enti ne ma ye ka se nanaka opemso ka se kosesa keke sapon fafoforo bra emre bi mai bi ka se bi kire me wo wa manoni o ka se bi kire me wo se
Sabi keke sapon oye de sie pa oye de se kan abusia me pese yenko ne yenko tie na nanu mu se me papa na nu asem kakra bi mra tie nsem bi a okafa sabi ahyirem ene akonkodi akonyon kakra fa keke sapon ho mra ne yehwe se oye de se konkura na se onya de se konkura da ro enko bra sisi a pardon ne me kompa ne asante mambo suta de poso na mpapa no fu office na nipa no di ade wo kuru no be 230 years or more than that ago ne friend Johnson Paul the Johnson Paul na o so wo ha ono kwa ni nipa wo no senso na me na bi ni friend chewa ono so to bi hu adwuma en no ye na obidi asembi koto no so so de to bi akọ nsu wo akọ ye de akọ ho na wo hinu so echi to bi na wo ni fredi wa mo se ye de wo so ayi to bi da o so si ni be get etum ko mu a that one day utwa gunto bo an yeku ana ni pakora akoka asa asem no obofo de ohunu ye no be kan eti do ko kan na ti do ko akọ ya class wo no eti o ka tun chire wa ebi kwanza ko ka ko ka ba ka ko ngi ya gwa ni ngomo bia eti o mi ku no eti wa de che wa ko ka se ni abe my friend Jason Pom o me from a chire mfo ei kwa me chire mfo enti kwaya o pe so de me faso ni eti senye se na me na do ya do man ko de dia eti ka uni aba ni kibi eti ti saade a ofisi ya me masefo yentra ha biem ye ko eti omo esi mu no eya stress kuma stress ahono ndi ka bai omo ba no omo di stressful bi edi omachi ema achirefo no ebi be wa stressful bi eti omo furu no ena ba office o me asnafo o si office no ena ko bom sisi obi poso enti true people no ena omo chi che mawu ebi kwa agogo ebi kwa ka je gaso ebi kwa wo dumase ena ebi kwa atonsu kwa ma kwa wo na omo do so pa na omo kwa poso no enti ko do poso no ena wa hene no yes mo ya de fiamba for you to what for be call your friends there office e go busa o so to poso you know asuni no am pa bi ade hye because na ayi just for na tell no one person near band the continue band teaching already oboko ozo mi ade hye ashire mfo no ozo mo to no shire nko anu mo tu so no shire ke go ma shire mfo no eti oya am ko busa ye no a mo go mi ade hye no ento mba the person nti ohono esie kra no o ma yesi nso mu lipa o ogene mo special place ko mi ade hye nti won nkirisi o ti dume mu kwa na ko bo pe e po so akonye na bi o mo se skapa e mo hen ka jense mo mu fia mo go so ko makonya to ana na da o sa eti ya se kan tenye o wiye no na o tias no na o so so bi so mo ye ndom eti no ne a hye fo ne ye 1 no ka se so po makonya de ya e no mesi efi ho nti o mom 10 plus ne papa na ye busu mpa ni papa pa ko plus ni mo 3 ja plus de keke zapon ko si da aidan e ho ama umia papa o mu wo papa ni so tani abema o zu ko si da zo ho se be ya o be ko munchi ati obi obeka so obi nya ni se bia no o mu ya ni na dia ne ko ba ne se wo hima ko ye mo gina tu atante ni wo se hini ne mo wadi wadi fu wo hima ana abusia ko na di wo ne obi ko kye wo hima no hima so oji tu da ko kina atanko nya fo ni na ye de agina tu ati mu dia asam de na ba kya atante ni wo se hini ya mo wadi a obetu edi kwa charge ye de bo na ko so o hwem no po asam a obeka so wo ntu
because what I you see in camera, the 2 minutes can hold. Don't imagine and work. The first day you call court, no, none of whom omens here. I will do continue with him when you come in. Over here, the question too. But also that question, jury, I bet. Internet and my class. That's my class, no. Take a sapon, and you nipa 20. And I go for any nipa 5. Including as I think no one match me for Nina, and over the become kicking as upon 26. The man for this 20 years, I say, Kofi, a Korean Eldia, Coco for Konya. And you want him that I need to be welcome. When I talk about that. And then the following year, we share our say, Yanama Bosom, and will kick his upon also. I should inform. And Yabosum and Yanama Gumso. A 7 or 9 and correct. A year or 2 4 or Pogua the second. Cocofoni, Master Quantine, the Sanko going in or Boom. And I come out of Quantine. No, slow, so Baba baby are dancing. At it, Obin to be asset. Yes, be our Himara for the brab and as a gate. Or say a 7 or team and a buy. At the on pence a man to what? Then another castle no money. No, no, but Dana. And to another, I couldn't teach now. One way, I got the other teaching and watch them. Something to Maniano, that is a case of was a baby to say, Laura, what would the idea of Kuntaman? So, the Bunga, Nakunya, upon 2 and 1 year, almost 2 years, almost up. And to the make I said, open yard this year. And on the educated, Sado to year on year, we are taking the body in Africa. One of the greater could be, Kumo in Abu Money, or go Kota. And to get back and say, I go for them. One woman a year, I do. I said, no, one woman, a book, yes, woman a go can't come to say, said KK this year. And your friend says, just you know, where was oh, I can take a go. No, you are taking man for proposal. Wouldn't mean one a bank office. Musumu ya mimi afọ. Ana musu munifika. Ana kunyana film bebe 230 years. Etineka kamu ya mkam kubomba akamba kunyana eba mo nchen, ne ba mo nchen wi a. Afa no, yo be dikati no. Efiri wako no na eruteti na munyana ma bamkuru ma befa kunyana. Eti wo ma anya ne sa. Eti wo hine ma no, sabu wo yibi, sabu wo tia kunyana to sesesu. Eka obeya me ya de ayi ne firi so. Also, Pensamantua, that day was no, and Sunday at the idea you go over who would have found John, a John Pensamantua. Yes, a dear, the cabin walk with you, it's in the crib, no, can't me, papa, or what official and unfree, what will be now, or Muslim by almost more possible. So, a duo, a duo, the dazzle, some of them channel. What's it and happening? And now, officer not to you. Not just not to me and sack. No man for him, to put him in Abba. Mason Guanta, or your party. So, they can't stop with Dimba or Ghana, and it's upon them a boom deal. So, now that will be Chewa or Rovataria or Wafonti or so the challenge is to do to me present, but I have or maybe my dynamic kitchen money at the other make this engineer. Only let's be a pro. I love what shadow on off here. What shadow on you? One shadow, but yeah. Now, scratch that here. So, the crap part I made it. Book no, what should be beyond me, officer, and walk out at the house, double size of the seminar, and I'll put quality. Because now, tell you where I don't know, no. Same way, we are getting to the idea. Sign up for you. I should put question. Some him, someone play, and I have whatever for any idea will come up. No more food. I will put a cafe to see I'm one of them by. We are my asthma for. And to the way we are ready. We are getting to your man. Hey, I support the idea because I was in Swat. And a quack, my air,
ɛna wɔn bɛtɔ wɔn sɛ wɔn yɛ adɔmfoɔ nti no wɔn bɛtɔ wɔn so yɛnyɛ adɔm o yɛnyɛ dɔm yɛtɔ ebi na atena wɔn so yɛ no yɛ asɔkɔ so sɛbi yɛn nua no mo miɛ nkɔ ɛdɔm bɛ tɔ baabi a baakɔ tena na yɛde hyɛ wɔn so ɛdɔm bɛ tɔ fɛsɛ ɛna ahyerɛm foɔ no ɛkyerɛ wɔn sɛ o ɛna ɛmo fɔ mo kɔ akɔnkɔdeɛ ase hɔ na wɔn wɛrɛ ɛnkɔ tena hɔ ɛti na yɛde bi akɔnkɔdeɛ ase ato wɔn mo ɛti na wɔn mu ni esu ɛti sɛ akonya no ɛdi ɛna fo bi adi bɛtɔ fo bi adi ɛsɛ sɛ ɛduru saa tam no na ɛdi ɔhema bi a no ɔfa ne kuro ɛna di ade ɔkɔda ɔmo ni nipadua na ɛsɛ sɛ ahyerɛ fo no firi kurom wɔ ne ti no so ahu ɛna daasa ne ka sɛ agya mo na mo de ma sɛm baa yɛ o ɛna mo de ma sɛm baa na mo de mo nkama ho na fɛ deɛ maka na ebu abɔ mu a mo sɛ mo nti ase ɛsɛ asɛ mo kɔkɔ kɔ adi abɛtɔ bɛdi ɔkyi kɔ simu na ɛhyɛ ase no wɔn na bisa ne yɛ ka wɔyɛ ɔno yɛ awodɔ ɔma no baasi edi asɛm na nipa bɛsɛ 26 emu bɛsɛ 25 ɛde ti kɔ ɛyɛ ɔsɛm kɔda gyina so keke keke sɛ pɔnɔ asɛ ɛbi keke da pɔnɔ no tɔ dɛ ɔnya ne yɛrɛ ɛba no. abusua yɛsɛ mpa owu ɔfɛn so nsɛnsɛm no ntwa saa emu nsɛm a wɔakyerɛ no wɔden that yɛwura ne kura asɛm no ntino nsɛm wɔ ntimi nka monhwɛ mmaa binom a ɔmo san de warning ne mmarima bi de warning ɛde ma sɛbe ɔhene na wɔte akonnwa so ɔfɛn so hene a wɔte akonnwa sisi yɛ ɛtiefoɔ ne agyanfoɔ a mopɛ sɛ motie yɛ sese yɛni abere paa yɛni abere sɛ yɛdi yakonya ɛyɛ amoako ɔfɛn so man hene no ɔnyɛ yɛ hene yɛnyɛ nana no yɛni ne baabi ɔyɛ wɔnyi ebusuani wɔyɛ ɛyini ɛnim sɛ ɔnyɛ man hene yɛnhia no wɔfɛn so kure yɛ ahemfie ha manso a yɛne ne twe no ɛwɔ kɔɔto yɛni nwie wɔntimi ntɔ na asase ma obi eti fɛn so asase yɛ pɛsɛ wɔte aseɛ sɛ obi biara a watɔ asase wɔ fɛn so asase mu afiri sɛ amoako yi baayɛ no wabɔ koro no wo sɛ nipa no ɛnkɔ asase ne so asɛm ne wɔ kɔɔto yɛni nwie amoako ni kwan sɛ ɔbɛtena ahemfie ha ɛba bɛyɛ ahensam wɔ ha firi sɛ wɔnyɛ wɔ hene yɛ tu puru no akwasi da yɛ nhia na ahemfie hɔ biem onkogu nsa yɛ asɛm na kɔ kɔɔto mfie mienu ni nipa bi ayi nani yehu sɛ yago yɛ ho ne yɛ patentere ne yehu sɛ de aduro no sɛ yɛ ɛma no ya sɔle a ya de pa bi kɔ baabi obi ntimi medi ade afi ba ko besi aborosan miensa wo wia yɛ nneɛma wo wia ne nti yɛse yɛ nhia no wo firi ayi wɔnkɔdi ne hene wɔ hɔ wo kanti hɔ na ofiri no enti wɔnkɔ hɔ kɔdi ne hene na yɛyɛ fi so asase yɛ na nam apridi wɔ mɔmɔ de ato ama yɛn de ne yɛ pɛse yɛ ma ne ti aseɛ sɛ ahemfie ha yɛ ne mo akoni ahatefa wɔnwura ha biem na ɔnkɔ otufo fie hɔ still a ɔnkɔ bubu mɔwerɛ no na adwuma a wɔyɛ no a yɛde ma ne hɔ no ɛso paa nti wɔnkɔ bu wɔde hyɛ bia no wɔnkɔ bu mɔwerɛ nti sɛ yɛyɛ deɛ yɛse yɛhia no wɔnyɛ yɛ hene enti ahemfie ifiri na ali kure yɛhia sɛ wɔbɛbie ne yɛbɛwuram yɛtum kosi sɛ yɛbɛtimi adi asɛm na wie wie na sɛ so wɔyɛ de sɛ ne yɛde hene ne ma na wɔmra yɛamfa ama na yɛhia no enti firi na ali kure yɛ ɛma bɛsia no yɛte ne wɔne yɛka yɛka wɔnyɛ dɛ wɔntie ne sɛ deɛ ma no yɛne abere paa yɛni abere sɛ yɛ nanam adeɛ na obi adeɛ firi yɛn nsam yɛyɛ ade hyeɛ yɛyɛ ne nam fam na nkoa ɛtete mpɔnkɔ so deɛ saa adwuma ne yɛma ne nkɔ so biem yɛhia no biem ɛwɔ yɛsa dia momo de ade awura ya so ye ya se Ghana mpanyifo no se wodi asase ho asem ekoda court a yenya serve committee yenya te committee a asase no yenkoso kopim se ye beka asem na wie na denti na 2 years ni ye de asem abeda court ye se ye pa asumdue ye pe kuro no kanko ye mpese ye bebɔ ma ye de asem abeda court na court a ye de asem abeda court 2 years ni ye ba omo de ene echena saa ye ntiase me de ma de sere de a me sere ma Ghana mpanyifo aban ani Ghana mpanyifo ka bi wo ma ye nse ya ye din ache ene ye ba ahifia ye kokobɔ echena ye beba no ebia Ghana mpanyifo de ombehu no omuhu ni ye ya na mo mudu ommoja ne ko ye ede ye hirem si wo eti sanda ye sori ye kuya bibia no wa besie eti ye sori ne akro de yakonya efiri nne ya wada ya ba hai ede kopim sa akonya no ebeto ba bia da ye ni obi a frɛ no amoakopoku ofisa ya
ye pa temtere ne tigana fo panifo wo si aso be meet ya di be hia no ya ye pa temtere ne se mo se mo kama atemtere ne ma dia ye be buga damase Kasama Ashim Abusa Penya Kasiam come here. Na Yasemi Eba Yache 2023 November and the day Assembly called Regional House of Chiefs. Ghana Mra HSA say I December Nase one to one say a regional house in Ezodiko. Yeah, they call regional house. For so long, every day regional house. Or mama data. Ya kwa yes wahini we yari. Ya my data. Ya kwa yes wahini we or meeting. Ya kwa yes o mind me and serve kingmakers or offense. Ya kwa yes asemna amaso yeni catch him for almost a year and a half in here. Asem no mon kan even join that idea mo akopoku ka ho no omutimi kan yambese be ka bakosem nana mo akopoku ni nana aye friend Kwame Ampoma anu ba be offense akunya di o so free asuminya asante mai so o si dey say break two for ene oyekofo ni hwanfo ni fio yen ashrim asuna ade shede if dance akofo kokobe ante yeni ni twaka empa ni sen ena obe fa yakunya obi eno otwe manson no yantwinwie eba ne sen ena oton yen sase say the so ya announcement say asase no wo 1000 Ghana crowd fa be or fa be to ase na start adwuma na sebi o ye this year ana say akunya ne ni dia enkasa na obe ye the regional house ye the asema bedamu Samusimo nka asem na ekuwe die na dia sese ye be kan asem wa akwaside du a ye kwa kogu yensa ukude ye ko occasion bia ye pese ye bia ye be de se ye a ye chese ye na enkonya no ye dia ye ni obia ni ntokosem by the end of the day no ese mra ye adwuma Ghana police omunim emra ye didi nkonya e wo Ghana ha. Not too long ago, almost say Nana Master Wanyako at the Dr. Kofi Kodia support. I offense my in Bisiso. Omko GBB friend injunction at the buy. Omko injunction and buy, and so not say we need to me and Comco injunction and buy. I didn't know Motea na Amakupokusu see on him and on share, Shekai, a man who see on him. But on the on him and see and they are not answer. Obi Awaba to Obi. Obedo San one could see on him. Nana must say Wanyako. Hima ono your friends so my hima. Onuntina yejina. Onuntina yejina. The air can say if we near kono. Amakuku on penitri. Empenua. Nase, why not you say still be buying fear? Yet the air catcher, I am for 4 nakano. Nifa hene, Benkum hene, Jason hene. How much can say in another box in the mom? Or Munta, baby, Mobiano Mundio Mukonya. Omundio mudenti konya omundio boasi konya ondino your friends Antoine konya baby omundio makonya ba hadie o mahina konya ye nyom for the meantime to omuntira mu baby na asem no ye ka wie dia ye betimi ne o mayen ka bom na ye dia konya okay Says ya na hima wo ye den na hima wo kan den na kan na say nyina no na ye offense hina wo te akonya sisi ni wo so ya tire opim so awie te die bio na beba mo yi na firi hode ofufuro asa aba wa ba kuro nim say na hima adam na kuro no eyo kuro ru aso de wo opim so kuro nti ebe ko ne say ya na ebe jai amomadi na mere pa bi so na to wo so pesa wo ne wo to beba na mo de na ba se ni ye pe no be sre offense man
Besra shiremfo mpanimfo, besra konkode mpanimfo se madawroma. Mumye metu nkotre de twere. Na omomo nyina momma no monkamom asirem nya konkode monkamo nya baako. Na momfa makuro ni nya yie. Na ye de asania sabio. Na na wiafa kantan afiri mu kono. Na nana mato monsa afre na okro no. Saa so no nipa bi ototo so no so ida asebo ye de a so ye dai. Obekọ. Na mummu oman na man nya yie. Na sebe nsema yete fa sebe akonkodefo ne ahyiremfo ho no e wa bontene nyina ye dan emfiri ho nko wati ase ne emfiri ho nko na ho nye din na maye mane nye te se sebio ayampa se ene ofenso nsem problem na nse na no na ekoye akoside na sebia sojafo na abegade no na mo ne trans eniema nsem sebio ensem fata adawroma se ne obi mi kasa na ye na ye onye de hye na obi sisi obeware sabio obeware ahyirem nyata na wo ababa abrantie bi se ohena wote sesie ofenso hene wonye de se konkron na so ye de se na beware wukuromuni na obosuani ne be wo ma enan tie video ni tie abusiafo na ne kokoti na yi no sa wa se amu akosi wa ya ahyirem sa wa se wa ya ahyirem ni a eya de no tuba ebe ware ahyiremni ama ne yeyi ore na wo nan na mo akoso wa edisia eside no tinda ware ye fie awon kura nan ana ema nan e ofie ho aw yetimi sade akonwa ye de ema ne di ma ne yeyi one ne ba epra konwa ye de ye nim ba de ya ahyiremni enne na ma media for na hema e tuna ntu a kire likuru ena wo begina ha se o tuna ntu a kire na busua ama ewiase nyina ye de atibie media for afa bodi frame atakojo fi kokoti we ahyiremni o busua panyin no wan busua panyin ene so fam ponsa ese ahyiremni twan ena nana mo aku awo so e fe so man hiri awo so ya ahyiremni oba be wade ahyiremni ene na wo nan e wo mo amu fie a wo timi ne sa prekonya wo papa no wo sa no prekonya tu busa se wo busa wiase se eye etimi sisa e wa santemem samati ase entinsem we nyina senkofo no mudi se ye nugu ase na mo plan se de ya mo nyina mo ya abusua ba ko se na abusua na hema ka ase abusua mo ye mienu o mienu ne di ade ye yie enti e ba ne se na ntokwa we koso na ofenso hema ofenso kuru akonkode fo ne sabio ofenso ade hye madawroma se ne amwa na hema ka ase abusua mi na mu di ade ye yie di se we na edi a mo ni di ai na se wo timi wa kam ne nyina to ntwa na sabio ntibu pesa mo chese mo batwe otumfo ano a ofoma na madawroma otumfo se wo mo de mo yini ne baaye no wagina tum wabeso ya kire na wie wayi hima afoforo de na beso ya kire no mo se mo nyintum na nyintum kina ndise ya bekoso ana a ofenso ebekoso se ya de bia problem de bia na obi anya sabio asante de bia na obi anya asante enkabom na yesi kan wo mo se ne yepe no madawroma na nanom na matra nkonyo ofenso hima asa wanya akon madawroma o wode hye wa wona na uba wade nyina sabi be sre woni die mara se ne waye din na woto no nkasa kwaden keye be yenim ne ye ba ya na sabe be kasa bi but eye sabi asa sem shows no wankasa kra enye ye yiwe boni no wankasa mu ase be yiwe ye bi woni nya ho sa ai ntiri enya hwe wachire meye ye hwe ne be kwa akosie abusuya so nyan subscribe channel no subscribe no like no comment no share dem am for so nya bia dey ahwe edini ye so tvgh so tvgh se no ka subscribe se see abusuya so pese obodwumadie bi hu dawuro pese obodwumadie bi hu dawuro e wo wa ma no ne wo Ghana ha se be wo product bia pese o ye ho advert abusuya fa number na face see na so tv for office ye mmoa ne ye mmo ho advert mo bikitue bi na betwe ye nyo han bia ni emfamo ye promote odwumadie ne emfama wo social media platform ni nyina so emfama edini ye kwakwa Alaska abusuya offense sensem ne de abere wo me de foforo besa to mo so enye ne da se ne obi hu ne ekoso ne beto fo offense bia so be mo so eden ati ni ma hu de ekoso offense se ahenie no keke sapon be dia de ma na yi na se oni kire wadwuma msisi yi eye keke sapon dia ana enye ne dia kire wadwen
ohema no so no eye nana amasa wanya akodia ananya ne dia yesi ye nana se yetu no naso ono na ye ohema ya gazette ne di won kratem enti ohema bi no ohene bi owo sebe ofensu bi a wodi hini tesi bia no fake ebinum so oton saase oni tun so oton saase wo hobio fake enti yehwe so ye fake so onye fake that's ane ebeto aso mama wo adwen kire wo kire wadwen enya atemidie enye ntokwa kire wadwen de oni no wafre na de amanipa yesi beboa ye nyina ne yemie pe no ye baako yesi prayo hoyi wi baako ebu kabo mayemo ye nka ho ne baako ne kabo ma Ghana ebeye yie asante wa fa ntoma pefra ye nyina ebe baako ka aboa ma oman Ghana ejina na so. So thank you for watching the video. Thank you for subscribing to my channel, and thank you to those who are about to subscribe to the channel. Please subscribe to the channel and share and like the videos that I give you.